Ghana and nso musonfo agya adubofo na mene mo hye e wodwumadi a edin da so ane kan hwe na na wo hwe mi nsem yi a enwo ekura mi no edin da so ane se ebewie na saa mo we si no ene wura efe ne Michael Boaten amanfo ono na afi apem hankono aduonu sonso otimi ebo no modin pi ekotena agedua wi ase efa ne tredua etintim mo no nsem edegu krata so na saa mo ya edin da so ane se bewie ya asoya wondin di Bureau of Ghana Languages ya muti e wan kran no omo so na ebo a wo mutintim wo nsem edegu krata so ye na etwa no ho adubofo aba abeto mesere so ofa saa wo efe ne se bewie ya emu ensem no egu ahodo edu enwotwe the protocol se beka se content no edu enwotwe 18 na de edikan na emu asem de edikan no se Kofi Beden asitena mu nsem ifi ho ba no aba Beden akwantu na owie aba de toso mensa no se ntensere nkwanhia edikan de toso 9 no so se ntensere enya dabre de toso num no se esere so akwantu na de toso nsia no so atifi asem no ye asenkese ba franka insiso de toso enso no ye anoma usuro a ntakra eba fm de toso ngotwe no so ose intensere soma de toso nkro no ose intensere ne osebutire no ofa de toso du no so ose nsuo ni amane hunu de toso du ba ko no so ose ofiri nsuo akoto djem de toso du mienu no so ye mwa firi baabi ba de etoso du miensa no so ose papa ne brena enam de etoso du enan no intensere ne abayifo no de etoso du num no so intensere ahia nese de etoso du nsia osoro boa wona oboa wo ho de etoso du enso no nkradie ena de twato na se ofa etoso edu enwotwe no osi efi asetena na saa homa we sim no se me kasa mbo no tofa potokasa mu ade na ne se sebewie is a tragic comic novel. It's a tragic comic novel which describes how a boy called Ntensere in his youthful age set off to trace his father Beden, who had traveled to an unknown place. This journey which Ntensere made to trace his father were full of adventures. At last he found him. They took to his family, in which they dug out a big fortune. In consequence, they returned to their town called Pehun Yesu. There they did not only live a happy life, but they also gave their part of their wealth to help develop their village, which became one of the most beautiful towns in their era. Into ofa ofa edikaya na say ni nhanimu na se ne samiri na akere se abrante bi a yefe no Ntensere na Ntensere na oye abrante koda yo nyini beye opanyini na abrante yefe ne Ntensere na ne se ode ne ba wiase yefe ne Kofi Beden se ne papa wo ne ba wiase no edin da papa no so ye Kofi Beden na sa Kofi Beden no oware ya baba obi a yefe ne ya nwotwewa na wotie anase wonya botere na wokenkae nwoma efe ne sebewi wokenkae mu nsem yie pa wo hu se abrante efe ne Kofi Beden na kasa obra ne obi edi esi a na se obi de tare na wai ode to hwa na hwan a na de sa abrante Kofi Beden no na brabo no danse di pefi obre yie o abrabo bu ode tare na wai menyim se ne yefiefo abayifo na empese obetima di yi asase su se na ye ne krabio se ye ne shebro se na se obode na nkasa na amana basao abrante ne sha abrabase no ebre wodi ya bebri obre ya nkasa onne ni namua na ewiase ne mpemfo so aka de ate horom ese nkuru no doso a entra bi fa ko de engine ngwase nti abra ye Kofi Beden ne yere ya nwotwewa no de tare ana awai no omu se ba bi eni emekeka kono se Beden hu se won tukwa ya obagye ni ngwase ene se medika kan se nkuru no doso a entra bi fa ko de engine ngwase ye ko twere ko nkuru no kwa ya Abraham kura no duru ba bi mu odene no odene ho ka wura na se otubata ne nka na sa wo hwe Bible mu so a
mkofo brebe mutimi di yi asase so no dodo na etu bata anase mutu kwan adam si krom ko pie firi mu no na enema enkoyi anase enema emfa mo eba na sana kwantu na etimi edum eboa wo mo enti saa nso na ekosi anase ekowie won tensere ene ne papa yi abrabom ene sere ma no gu so na meka no Kofi Beden na yere ya ngwatwa pempem so na abrabom no omde tara na wai omde fa ha na emfa na da could be better and I'm going to say over to cry now the home I could do my head DVP free my daba it be an cry if any pen who is you free moon so I could not home and then some of 4 trust was shiano and I be a penny ye send a boy brabona and ye know in Tabra Kofi Beden a to cry none buy fan and tenser who would the after pay the Kofi Beden who do and then buy fan and tenser the eja nema me fan young or chua at the home Edomu Abran tensere ni ebefi adie no odi mfinhia be du ho ekono wo sha ase busebusa ne ma me ba bia ne se wo ne se ko hen ne ade ama abra kwada nso wie eya mangunsia no na ase bia nka ne wie ka so wie bia class basis no we da bin se enya de obe na agbe so de nsa beka dwuma bia so obe ne mum so obe sha se wo yadwuma de se wotimi ehu ne se ye ode ne ba wi ase nti e ba asa no ema eye ntense so ene ne maame efe ne ya nwotwe no edi nkra ema won so de hu bo mu so no so betu kwan ahohwe de bipie firi mu ede aba ntense no so akwantu no wa amfa ne ho gono so kura emu ankwanhia akwada na okohia bayifo na okoto nsuo mu ensem bebribi ne ye chini tum de duruba bi kwande woni jataburu apa ena kurubi sofo ede ne si dwom se one ne nko na so timi gye ne tiri mu dia na dia ofa no no totoro na se okono baabi nti moma we si ne branten sere so de hu dom no obre yie konkura hodo bebrebi so na mu a nenso ade be yi die nya de wi ase se de biere da woni na mu a no kodu mre bi ma ne nsa etimi ekoso ne sim ana so ko hu ne se e baabi kurubi so nti abram so ne se ko hu ne se no omode omontoma ba no e dia betwa saa ne afomuma saa enom ni namu anum kopie ye sika futuro so de beka se bia gold na bibisa no so na omo edi yes ana te dia so motimo ko hie bibisa wa kwantu mu dia omo ntimi ntena eye obi ma yaso saa na omo na ne gold no emfanya kasesem se ne empanyfo akase konturu hwan nchia na ekono eye ntensere ne se eye fen Kofi Beden eye adwene se omebo mu nkuru omebo mu nchi eye pe hu yesu romaba abehwese ne ne masiko anokwa abran ntensere ne se ebeduru pe hu yesu no na tese busuafo ayo mo ye kura dada na so mutu bata na ache no bia nso nti omo nka ne adenti abusuafo ne fa no se de aye kura de e wo se omo ye omo yie e kato mo chi kura nti abro mutim na mu abepie mu e wo pe hu yesu no se akoda ne esu ni areho ne anigye ena ede edi afra ene ade se medika ka se akwantu mu no omo nsa ekopie ana so omo nsa koso sika futuru mu nti abro mo ba ye pe hu yesu no ombe nane sa sika gudie na omonya no e bombe ya adefo sika no nya no so nyom nko de di se sika no omo ma ne so hofuru na so e okurum honom e de bi ya doye se sa okuru kura shebre ye ne pe hu yesu duru ho atum se kuru no ayefe se pe hu yesu so ayefe na aba be ye kra behwe na ne munyam aba kuru no mu a ekura na dampan no na de se aseda kese pa enfanko eye ntensere ene ne se eye Kofi Beden ene ne yira oja no ho mfi biblechi ye fe ne ya nwotwe oba yesi bema tutu a etro bai ma dem no se adwuma ya nwotwe ya na nya dwuma ketwa ti abusanfo midiane aja adubofo da hofro ye be se hia bio be si ha e chia mu pi